Abedana, yes, maybe I'm a young cabin chow. She said, maybe Betty Akonya. You to me for, yes, me are broaching if you know, me, ya broaching 7 and better than a man some, and pat my yes, so a boy. Also, obey the Macacha was a broaching 7 on fat one chain. Nessia, no Usia, a pebble. Usia, a pebble. Now, face so and now for some. Shall you papa and now for some pa sabi and na kofan sem we no nyina pa ya ya ketwa pa bebi akomia ye nya so pomposium just santin nim so I say na yakopanyin fortebre ya nya nkwala biem tin kwala asem nyina na dai asu betwa hwoye na ma yewura de waya ne nei pa no mema ni ne ho ta a chese minimisa obeye soso chese obro ho ase ana oye onwoma so na panso nti yewura we de yankasa bebre wonsa no adwuma ni bi no yankasa nti pejawuti ai na onsi bibi nche webu ene efine kwewuni abruchi twem etu kwanta mu apai obekọ wa na okosna wo mu no wasaba na se me kontena ho na akonwa kakraka we de bikopa adwuma ye de ubegu akonwa ni mu ase ti ya mesre bo ane se efine ene ye koya wutwi pomponsu swai kire wura iwura abuchi obekọ wa na okọ akosi miwura na ne kwan ye no nsi bibi nchiro When you want to take a shot, you take it. Thank you. Yeah, Jamie. Ozu. Oh, what's I in fear? To a two for only be yeah. In a dinner, is that preparing a church? Good evening. Now, the gas match out here. Katagaji Savuni Kumaro. No Utomwa. You want it here. The debate Cassidy Katagaji who do but do to the toe. And they got we all go one day. Initially, you papa Kadiga. Hey, sorry, get it over. In fact, Katagaji about it now. When out. Eti so am not to ye tagesia veni agro keniga beba so santini ngase o de kunya mamiti ni de mamre keni tshwerpe be breva yi tshwerpe be be o de o kwa ka o ja kwa ko be ne ji o na ka o kwa go che ni tu funu na je mo akoi bese ina je ba o eje da sebu da sao What Chelsea, I call it a ball. I have to be above vision. And you want by Uber, the Jamba Kano Shaya, Kataganji for the Negro. We are born now, Korea. Do ye? Just as a cabin.
efie a ofiri mu no a yɛtete wɔ no efie no emu odu ti yɛsrɛ agya yɛsrɛ otu no ɔde akonya ama wo yɛsrɛ wo ayɔnkofa dwenie hwɛ wo ho de papa na nananom bi ka sɛ wodi ayɔnkofa a wone obi di ayɔnkofa a yifiri mu afutuo deɛ ɛbɛma wo bebree na wosu awie a wawo nua ne kantankrakyi deɛ ɛnyɛ adeɛ a ne sɛ afidie no wobɛtɔm da sɛ wotɔ no deɛ a ɔno a ne sekan no nufa no kantankrakyi no aseɛ no no ɔnim amani nti yɛwura wadaroma yɛgya asɛsrɛ sɛ wadaroma wei wo nsa no adwuma wadaroma penewutim na wɔn se biribi nkyerɛ wɔ wuro ɛdi kan yɛwura ne ɛda n'aseɛ sɛ akonnwa yi tɔɔyɛ na ɔno a na ɔhwɛ na ɔse bɛtena so a sɛdeɛ na mɔdi kan akɔ no wokɔ wobɛkra akɔ na yɛwura ahyɛ wɔ nimonyam ati sei nti woba no deɛ ɔsɛ ɔma no hia waa yɛ som wode ɛsom na ɛsɛ wie na bɛkɔ bia na wɔsrɛ yɛwura sɛ wokɔboa ho aba na afei wobɛtena ha na bɛsom firi sɛ wakonnwa no deɛ ɛsom akonnwa nti ɛberɛ biara no ɛwɔ sɛ fie ha na ɔnan yɛ ntintia wɔ ha no mo na wosua sɛ wosua na wonya hunu a ɛbɛyɛ mmara ma wo deɛ aka no ɛwie a me ne wo no wɔkɔfo deɛ akrafie so ɛhɔ na yɛbɛkan asɛm yɛwura daroma prɛnso no sɛ biribi nkyerɛ wɔ buro woba ananom aka bibiri akyerɛ wo woba afei deɛ yɛbɛdi fie nkɔmmɔ na masante amammerɛ ne amane hia wo yie paa ne kae sɛ kane nnwuma no nyinaa atwam sɛ yɛsrɛ yɛwura na nadaroma ɔpene so ma wo na wo so pomponsu adɔkusɔ na mu so ayɛ ewie pɛ ayɛ nipa aforɔ aburokyire agudie ne bi aha baabi anamfosɛm no nyinaa atwam wayɛ pani prɛko pɛ ti hwɛ hɔ yie paa afei nso so no nananom bi ka sɛ amammerɛ ne amanneɛ no sɛ woanhwɛ yi a ɛbɛtumi ayi wo titiri wo ntam kɛseɛ a wobɛsrɛ yɛ awurade aka ade asrɛ no de aka asrɛ nsuayɛ no hwɛ ne yie paa ntam kɛseɛ hwɛ ne yie di ne ni mesrɛ wo wodeɛ baabi a wofiri no sɛdeɛ nananom bi kaeɛ no yɛnka no bebree sɛ wonim ne nyinaa yɛwurade sɛdeɛ wuro ne nana paa no na amammerɛ ne sɛ meka mede so nana bi a sɛdeɛ bu yɛte nkonnwa so madaroma obi wɔ hɔ na akonnwa no wɔyɛ pɛ akonnwa bi mmiri apanim dɛ so wokɔka pɛ ɔse sɛde wo makyiri ba ne ho anaa makyiri ba mmienu ne ho wɔnte asantesɛm ase wɔnte amammerɛ ne amane ase sɛdeɛ buru nana madaroma mo nim deɛ mekɛnte ne ma mɛkmɔka no ane yɛka ɛti yɛserɛ wo ma amammerɛ ne amaneɛ wo nya wo de sua na nana no nso a yɛne mu panyi sɛ monsua wɔnsua na monsu yie na sɛ bieburu ahenie amammerɛ ne amanneɛ deɛ ɛmfa mfie dodo a wɔdie ho ɛwura wadaro bɛburu sɛ wɔdeɛ wa wo nsa no adwuma ɛfɛ nso yie sɛ abusua konyasofoɔ de naba wadaro ma wa wo nana ane kwan no ɔnse biribi nkyerɛ ho hia ne ahobraseɛ wobra ho ase na wosua biribiara ne wawu na wontumi yɛ wobɛtumi ayɛ na afei wode ahyɛ yɛwura nnunyam yɛwura daroma pene so ɛyɛ wo sɛ biribi nkyerɛ sɛ yɛfiri mu pɛ sɛde naano yɛ a wɔbɔ bi ahyɛ mu wɔbɛn wonim fi asɛm fa amanneɛ ɛbuo nya ne bi na fa tena ha na wosom no nya sɛ wɔtema awerɛ mu a na wonsua na ma ɔtumfoɔ anu no hɔ wada na kade na baatrɛ so na nso biribi nkyerɛ wo You know me, no dear. The mechanic said, Beneza, being a media bedroom. You run a medana say, send me, or my mini about, or back come home and refuse me in a barber sono. Also, we know the first year class 1 or practice school. Minim said the OT. Minim said you are no crediate. Minim said the fear sensitive. Minim said won't go. Na afutu am de ma ne said you mean ni e ko school no so once sadia menim say yewura onu ne ho so de akonwa ma ho menim say yewura menim say nya wote enu nti no wo hye woni nyam no ya kan bia kire ofie aha ye nka bebre
mmom no ɔba yi ɔhwɛ obi nkuma waawɔ fa ma ɔma ahene ne gyina ha yi ɛnɛ baafo ma nwere he wantimi ama ha deɛ utia yie me wɔ ha unua ne me ne oni fira se class 1 unua ne baafo ntankranchi na nanom bebree yɛde ɔdɔ na ɛhyia wo ɛnyɛ minim bibi na kyerɛ wadwene a ɔn sɛ nipa atwa ho ahyia me bobɔ din nyinaa no yɛwɔ fie ha ansa na wɔba ebetumi aboa mo akwankyerɛ akyerɛ wo a wɔnkɔtɔ amena mu nti abotrɛ ne ahobrɛase na hu sɛ ibra Awurade ma wo ne animonyam ɔde ma wo no ɛmu odu na di so na ma entra so why enye ma entra so enti ahobrase Awurade ɔpa firi wo nkyɛn yɛ nokoredie nko a ɛne ahobrase woyɛ saa de a ɔkɔntenten yɛaka akyire bɛka ne fie yɛrɛ adaroma prinsoi na ona na wɔnsi bibi nkyerɛ wɔ de nyame ayɛ no no Yankopɔn na kwan saa na teɛ sɛ wɔawo hu yi na anom nyinaa ka sɛ ɔbaeɛ na wakra wura koraa ama wo kwan ansa na wɔn deɛ sɛ bitua so baabi bi pem no na wɔde frɛ wo a ɔnim na wɔwɔ nkaeɛ santene no wɔ nkaeɛ ɔkae na wahyɛ wɔ animonyam yi aborɔkyi a nananom kan hwee na hɔ ɛhɔ asɛn ebi tu hɔ kora pɛka sika aba ɛnya nti wɔbɛnya nka hɔ saa na teɛ fitiasɛ na hɔ yɛ no kɔ na asɛe padaroma ebi bɔ laaya ɛden paa na covid saa de bɛhwee mu a ebi tetete mu ha saa na teɛ ɔmo nyinaa nim ɔmo de adanseɛ sɛ kaprɛ bakora bi ne bi ɛsom no a na yɛde tea ɛna nnɛ wɔbɛka ho na anom ka afutuo sɛ obi kyerɛ wɔ akyerɛ bɔne ɛmfa deɛ ɛyɛ ɛna ɛyɛ biribiara mu abotrɛ mfia wɔbɛba ha yi na ɔma ɔni ada fam ɛha hu nti wotia baabi a ahwɛ yie na anom a ɛdi w'akyi ɛbaa yie wowɔ fa nso wɔ ha mamba kofi ntinti sɛsɛi no wodeɛ wowɔ ntakyire yɛkae nyinaa ɛwɔ hɔ memenem no biribiara mu no yɛsom na asampɔn a ɔnya mmerɛ bi kɔɔ yɛ deɛ ɔyɛɛyɛ na ɔhene di akonnwa ma a wɔyi bɛtoa so na nsesaeɛ animonyam mmra na ɔhene ɛno ne ho biribiara mu fa mmraseɛ ɛyɛ som na ananom ɔka woyɛ kradwane nti wɔde edu a wobɛhu ɛhɔ no nso kɔ no nti ɛhɔ no kɔ no nti ɔsɛ biribiara mu wohwɛ wo ho yie na ɔhyɛ wo ho so animonyam na ɔtumfoɔ de ɛma wo no yi ɛso sen biribiara wobɔ ho ban a nka yɛnom ne wan so santanyene nti yɛsrɛ bi ama wo ɛma wɔ hene deɛ wɔyɛ ama wo no yi wonɔ ho da yɛsrɛ wo no yɛasrɛ nkwatenten so ama wo na ɔde animonyam asom atena akonnwa no so akyɛ na nanom so ataa wɔkyi ne wura nso akyira wo yɛwura wadawoma ɔsu deɛ waa na ɔyɛɛyɛ nti pene so ma no ɛburo woba ananom aka bibiri akyerɛ wo woba afei deɛ yɛbɛdi fie nkɔmmɔ na masante amammerɛ ne ama ne hia wo yie paa ne kae sɛ kane nnwuma no nyinaa atwam sɛ yɛsrɛ yɛwura na nadaroma ɔpene so ma wo na so popo so ado so tena mu so ayi ewie pɛ ayi nipa afro abrokyire agudie ni bi aha baabi anafo sɛm no nyinaa atwam wayɛ pani prɛkopɛ ti hwɛ hɔ yie paa afei nso so no nananom bi ka sɛ amammerɛ ne amanneɛ no sɛ woanhwɛ yi a ɛbɛtumi ayi wo titiri wo ntam kɛseɛ a wobɛsrɛ yɛ Awurade aka ade asrɛ no de aka asrɛ nso ayɛ no hwɛ ne yie paa ntam kɛseɛ hwɛ ne yie di ne ni ɛsrɛ wo wodeɛ baabi a wofiri no sɛdeɛ nananom bi kaeɛ no yɛnka no bebree sɛ wonim ne nyinaa yɛwurade sɛdeɛ wuro ne nana paa no na amammerɛ ne sɛ meka mede so nana bi a sɛdeɛ wuro yɛte nkonnwa so madaroma obi wɔ hɔ a na akonnwa no wɔyɛ pɛ akonnwa bi mmiri apɛnim dɛ so wokɔka pɛ ɔse sɛde wo makyiri ba ne ho anaa makyiri ba mmienu ne ho wɔnte asantesɛm ase wɔnte amammerɛ ne amane ase sɛdeɛ buru nana madaroma mo nim deɛ mekɛnti ne ma mɛkmɔka no ne yɛka ɛti yɛserɛ wo ma amammerɛ ne amaneɛ wo hia wo de sua na nananom nso a yɛnim panyi nsɛm monsua wɔnsua na monsu yie na sɛdeɛ buru ahenie amammerɛ ne amanneɛ deɛ ɛmfa mfie dodo a wɔdie ho ɛwura wadaroma buru
sɛ wɛdeɛ wa nsa no adwuma ɛfɛ nso yie sɛ abusua kunyasofoɔ di na ba daroma wa nana ane kwan no nsi bibi nkyiri ho hia ne ahobraseɛ obra ho ase na usua bibia ne wa hu na wontumi yɛ wobɛtumi ayɛ na afei wode ahyɛ yɛwura ni yɛwura daroma pene so yɛ ho nsi bibi nkyiri sɛ yɛfiri mu pɛ sɛde naano yɛ a wɔbɔ bi ahyɛ mu wɔbɛn wonim fi asɛm fa amanneɛ ɛbuo nya ne bi nafa tena na wosom no nya sɛ wɔtema awerɛ mu a na wonsua ɛma ɔtumfoɔ anu no hɔ wada na tade na baatrɛ so na nte biribi nkyerɛ wo ino mmienu deɛ yɛbɛka ne sɛ Ebenezer de nyame de abɛduru ni yɛwura na meda no ase sɛ nnɛ ɔma me me nua baako ɔbɛka me ho ma werɛ fie ma me nyinaa yɛba bɛsom no ɔso me ne wo de firi aseɛ class 1 ɛwɔ practice school menim sɛdeɛ wote menim sɛdeɛ wo nokoradie teɛ menim sɛdeɛ fie nyansa asiteɛ menim sɛ wo nkontompo na afutu a mede bɛma wo ne sɛdeɛ mennim pra ne yɛkɔ school no sɛ woansesa deɛ a menim sɛ yɛwura ɔnu ne ho sɛ ɔde akonnwa ma wo menim sɛ yɛwura nim sɛ nea woteɛ ɛno nti na wɔhyɛ wɔ animonyam no yɛaka bi akyerɛ wo fie aha yɛnka bebree na mmom no woba yi wohwɛ wo benkum a waawɔ fa ma ɔma ahene ne gyina ha yi ɛnɛ baafoɔ ma nwerɛ he wantumi ama ha deɛ wotie ayie mewɔ ha wo nua ne me ne wo ne firi aseɛ class 1 wo nua ne baafoɔ ntankrankyi nananom bebree yɛde wɔdɔ na ɛnhyia wo ɛnyɛ minim biribi na kyerɛ w'adwene a wɔn sɛ nipa atwa ho ahyia me bobɔ din nyinaa no yɛwɔ fie ha ansa na woba ɛbɛtumi aboa mo akwankyerɛ akyerɛ wo a wɔnkɔtɔ amena mu nti abotrɛ ne ahobrɛaseɛ na hu sɛ bibiri a yɛwurade ma wo ne animonyam a ɔde ma wo no ɛmu odu na di so na ɛmma ɛntra so wae ɛnyɛ ma ɛntra so nti ahobrɛaseɛ yɛwurade ɔpɛ afiri wo nkyɛn yɛ nokoradie nko a ɛne ahobrɛaseɛ woyɛ saa deɛ a ɔkɔ tenten yɛaka akyire bɛka ne fie yɛwura adaroma prinsoe na ona na ɛwɔ nsi biribi nkyerɛ wɔgu deɛ nyame ayɛ no no nyankopɔn na kwan saa na teɛ sɛ wɔawo hu yi na anom nyinaa ka sɛ wobaeɛ a na wakra wura koraa ama wo kwan ansa na wɔn deɛ sɛ bikyerɛ so baabi bi pem no na wɔde frɛ wo a ɔnim na wɔwɔ nkaeɛ santene no wɔ nkaeɛ ɔkae na wahyɛ wɔ animonyam yi aburokyi a nananom kan hwee na hɔ ɛhɔ asɛn ebi tu hɔ kora pɛka sika aba ɛnya nti wɔbɛnya nka hɔ saa na teɛ fiti asɛn na hɔ yɛ no nkɔ na asɛn badaroma ebi bɔ lae a ɛɛden paa na covid saa de bɛhwee mu a ebi tetete mu ha saa na teɛ wɔn nyinaa nim wɔn de adanseɛ sɛ kaprɛ bakora bi ne bi ɛsom no a na yɛde te a ɛna nnɛ wɔbɛka ho na anom ka afutuo so bi kyerɛ wɔ akyerɛ bɔne ɛmfa deɛ ɛyɛ ɛna ɛyɛ biribiara mu abotrɛ efie a wɔbɛba ha yi na ɔma ɔni ada fam aha ehu tuotia baabi a ahwɛ yie na anom a ɛdi wɔkyi ɛbaa yie wɔwɔ fa nso wɔ ha mamba kofi ntinti sɛsɛ no wodeɛ wɔ ntakyire yɛkae nyinaa ɛwɔ hɔ memenem no biribiara mu no ɛsom na asampɔn a ɔnya nnua bi kɔɔ yɛn deɛ ɔyɛɛyɛ na ɔhene di akonnwa ma wɔ yi bɛtoa so na nsesaeɛ animonyam mmra na ɔhene ɛno ne ho biribiara mu fa mmaraseɛ ɛyɛ som na ananom woka woyɛ kradwaani nti wɔde edu a wobɛhu ɛhɔ no nso kɔ no nti ɔsɛ biribiara mu wohwɛ wo ho yie na ɔhyɛ wo ho so animonyam na otumfoɔ de ɛma wo ne yi ɛso sen biribiara wobɔ ho ban a nka yɛnom ne wan so santayene nti yɛsrɛ bi ama wo ɛma wɔ hene deɛ wɔyɛ ama wo ne wonɔ ho da yɛsrɛ nkwa tenten so ama wo na wɔde animonyam asom atena akonnwa no so akyɛ na nanom so ataa wɔkyi ne wura nso akyira wo yɛwura wadawoma ɔwɔsu deɛ ɛwɔ na ɔyɛɛyɛ nti pene so ma ne buru sɛ ɛsom a mesomyɛ adama na wohwɛ so a sɛ wohyɛ me nimonyam a na mete ha bi a mekasa bi ɔfanyina wo ba ahemkwa som a wosomyɛ a na sɛ deɛ ne ɔtumfo ahwɛ so a sɛ bɔde animonyam kɛseɛ
sɛ yɛde ama wɔ ama wɔhene no ho san sɛ wɔhene wɔfa adeɛ ma kwa yɛte ne nkyɛn saa ebuo ne anidie ne kasadɛ yɛsuro ntankɛseɛ paa yɛsuro yɛn ho nso so saa nneɛma nyinaa wosua na wotase no kakra sɛ bɛyɛwura na ɔbɛhwɛ wo ama asomdwe agyina aba nti sua na ehunu a sɛ bɛbɛgyina na de ama wo yɛwura ɔda ma wuro pene so ɛ na sɛ bɛnkyɛ wo Brati Aoba, Oherba Kufintini, Science and Tene Papa. Brati Aoba said, Sham Kufinti Kenny. I had dear, said the mini Akayan. I heard Druye, a Sabi, well, when you're Wunia, Bafo. On the obituary trick is a war, I couldn't deal with you. Maybe I can be chairman. Sir, Unia or Heba Pejahene, or Bachelor of Brassier, and they are but tried the Diacunia. Medium Murray, also Bachelor on Trekkies, San about for so Bachelor. The won't be a Bachelor. A straw, and yes, sir, a bonnet so. Mr. Moninaho, Nankasa Unia in Tinutoma, or the chow. On fine chow, I'm very free to Messro, Bow Bay, Ahu Brassier, Nesson Tankasi and Dini. There's all brown was here, and our dear be an Uber, and your son, Abrocho, dear, effect, a hassle so effect, baby, and you crum to obey. Brown was it, near and Mono, the Asho, Mamma Nino, Ira, a slow, Pejatino, Sibi Binchu. Sorry. But from what fast no charge the bunny one. O two for the Roma. Zoom. Who's one day more fast no. Zoom. So what ya Mima Kuna Prano. So Bunny and you be on what? On your costume, soon, Antia. On a dear, you want the Minya, they are making me be our Zoom. Yes, Zoom. Fear enemy to know. I don't may brew. None of me and I'm from Sibiam. Zoom. And my young man, yes, and almost my finance been true. Zoom. Zoom. What about football? No offer, I said, corrupt watching. Or didn't mind the Mamma Sawa as our lady. Zoom, number so, none of us about what's a bit. A few human. Zoom, I don't know letting here. Zoom, the seven hours or walls a bit. Colliding, I feel good also. No more quiet and crow as about the woman, Sabi. I'm a sawa. Say, Baba, what did you chief your man? Or say, the movie, and that's a bit what I would do. Say, so, man, in your barn. So, I'm not going to Amano Sabi, what it's all. Or the same, I put on an upper person. Yeah, no, this is that's a popular. Amano. Abasum or Wakra, Semira, the Bruna, they come up with the fire. What's the hell? Let me go to Sabuna, but I want the monk, Robert Tiffy. So, said, not enough for doing the one. And then, the general head. Zoom. The Sabi and also Katanganti, Sabi Nicola Nidia. Zoom. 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 Says Sabi on the old truth. He said, they went to the national, but I bring one of you are there in the sea. Zoom. Oh, catch our no, you'll be a United, and no, you'll be a catch our Zoom. Was it not more and all you be? Was it not you be one animal? Was it just for tears of one who you know? Was it not you when you were chance and bazaar, not who you know? Was it no more? Only movie, not the dinner. Was it the other one's only movie? They would be here.
wɔsi ɛmu akɛse sɛ mɛ ba yɛ. wɔsi akwadaa ne ti ka mu ahun ne suba da owu yi ansa nsɛm nyina bi apie. ɔsi owu yi ansa na ɔteɛ ne sɛ ɔnte sɛ de ɔne ne nam no. Jam. What's the head? Also, if you man a woo, I'm a so I don't know if I'm Jam. Just walk at your one. Jam, catch your one. Today, I do not over the two. Kani, edi ebe na adi akonya no. Fabra usu koko. Am bibi na mesi bibi ncho. Treja wa. Ano wa re for edi shatum. So we nyam. Se o hwe se free sabi ono ane nana ina tia sabi asampo ja so. Na sabi ono a che sabi mi abesa wa ma na wo fa so ware ya. Odi be wo sabi efi ahen ma ne abedu so. Eje se e ade ase. Ose ono atena fi nkolabrem ono ane dia ontufo. Na emom yesi na ano no enro ade ni nti sabi e ma bi nsi bio. Won pe bia mu bio. Onim da se suban no ne de tika mu opia bontia na enonko. Nsi nra ewura se on pe bia mu. Sabi akesesam ahantan ahomaso ntumafra kese sabi no tua ne pamu enso no onim ewura se ema bi nsi ebra wo bai ema ni nu ne ho o hyew ne munyam ne na ema ni nu ne ho ewura se ene onu ni yima o hyew kusa odona nanum tu chewo anachi koma mo meda ase program ha obia edi shiatu Shamia uzuko chama dika imisa Mira Adaruma asidani edina medidao Oma kwa tenten eni nyenchemaye. Me stronta kese kantan kese. Me minua ketwa na ebe. Adaroma sompa me de som na na onya ni ba bi koye no. Saa sompa na na be som. Me sua mi yade. Ofre mi anopa ewia. Enumre empo de suo meba. Ma mana mi da na chima na me tonta kese. Israel tangasia se make the success so papa me de som na na sampo wanya ni ba bi ko and one na me ba to aso so friend on pa e bi go and you grow the sio mo na me da ma chia me tom ana set Akobia acham jo Semua le sup dia orang lebih kuat. Saya nak beli asam dia orang. So tu kalau kau, dia semua itu penting kasih. Aku sorry lah, bicara dia.
Sir, two more times they can't come to see. Sir, me opening for Ranchi. Jason, that's some power, made a song, sir, be walking away on the baby go. That's some panama and on the bed to us. Or frame on the pack, and we are, and I did the sumo, the back. You saw me, Yare. You to be a fancy in Yamanu, Lenka Santiano. You didn't say Yamanu because I tell you, you don't understand. Opinion problem is so many children. It's not too far to say can't just yourself. And the far, you I am not to turn us that. So you have for him was of Remy and Opa, and you have, and you read the human idea, never mamma, it's so too far down. Sir, me opening Jenty Kumani Sapu. I'm here as a Pompey. Also, Pam, the son, or nearby Onion Baby Boy. Sassuman and Neighbor Son. Opinion original my meeting Assuno, my apostle, Ama, Nahinia, Cassiano, we have a small tune for me, Sikadam. So, frame me on a bow, frame me out. The Zoom member, Samamba, the two people from campus here. So I never could for do the time in an enemy. No for no never sample for Chotos Miro. Mira, and when I'm Cassia was me, you better know who they be like that. With your Pomfita and then pray and never better on chain. So frame and opa, so frame we are, so frame and I do, you put the human member. We say me here, so frame and damage him on the total.
cha unya ni ntwa ni yo
Video. Video.
Thank you.